The Chronicle, Chronicle deɛ, deɛ ɛda anim deɛ awerɛho, ahomete. The New Crusading Guide ɛwɔ ha, na Ghanaian Times dɛ ɔbɛkɔ atɛ nie, ɛ ɛyi kɛseɛ no deɛ. Yeah. Sɛ m sɛ The Daily ɔman Graphic ba ɛne yɛ yɛabɔ so, ɔkeka yɛabɔ mu so, nsɛm biara yeah. no. Ghanaian Times anim ni, ɔse Ghana ready to trade on global market in made in Ghana products. Ghana mampanyin His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Wohwɛ beaeɛ a wɔtumi tu kwan kɔpie Germany aburokyiman mu na wɔn di dwumasono no a, wɔkyerɛ sɛ n'anisoadehunu ne sɛ mmerɛ bi bɛba a Onim sɛ Ghana ha yes nkurɔfoɔ de made in Ghana nneɛma kɔ abrokyi na mmom ɔpɛ sɛ ɔhyɛ mu kena na ɔtrɛ mu sɛ ɛbɛyɛ a ɛnyɛ den mma Ghanani sɛ wankasa w'adeɛ a wayɛ no wɔ ɔman yi muo no wode retu kwan akɔ aman ahodoɔ so akɔtɔn a ɛbɛyɛ simple ama wo koraa na ama sika aba Ghanafoɔ dodoɔ no ara bɔtɔm. Na asɛm wei nso baeɛ sɛ yɛdi akyire paa lawyer Afrifa deɛ no yɛ a na wɔka sɛ bribe bi na Yeah, Chief Justice. Chief Justice deɛ no ɛhɛn lawyer Afrifa se baabi a ɔgyina na ɔgyina nsɛm a ɔka faa Chief Justice ho no Ɛnyɛ ntorɔ na wɔtwa. Oh, okay. Yes. Yo. 5 million bribery allegation. Wɔsi Ɔda so I didn't gyina peddle baabi a ɔgyina. falsehood against CJ. Right. Lawyer Free Fadi a wɔde aba no. Now the big one ɛda Ghanaian Times anim. Ɔsi danger looms at Nabdam Bawku areas as Baridam spillage commence Friday. Farmers residents warned to move to higher grounds. Na ɛsɛ Baridam no ɛbra so Ɔmanfoɔ bi a ɛtete Nabdam ne Bɔko, beaeɛ a nsuo no wɔsusu sɛ wɔn bie bɛyiri afa no, mpanimfoɔ retu wɔn fo sɛ wɔntu mfiri nsu kwan ano sɛne sɛ wɔn bɛbie ayɛ ma wɔdi agorɔ a dam no bɛbu nti ɛwɔ sɛ wɔn bie no bɛsene kɔ nti sɛ wɔte hɔnom a na wɔatu. Anhwɛ a na atwi afa wo so. Atwi afa wo so abɛsɛe wo mfudeɛ. Na The Chronicle anim ni, ayɛ ma awerɛho ɛɛ. Ayo akapta Chronicle Ayo a, anim no na ɔn afei. deɛ ɛda Chronicle anim. Yeah, Chronicle anim deɛ ɛyɛ awerɛho anɔpa yi. Domestic violence. Ɛyɛ ma awerɛho papapapapa hwɛ sɛdeɛ ɔbaa paa n'akyi asi aworɔ kɔɔ abusua bra Facebook bɛhwɛ adeɛ. Ɛ ne picture baako no wei no wɔde bandage afa n'akyi ɛna ne to ho ne ne nan ho nyinaa. Na sɛ obie Chronicle dɛ ɔbɔ krataa anim a. Ɛbaa ne sɛn? Ɔse hearless driver in the cooler for acid bathing ex lover. Ohwie acid gu ne so. Acid, ɛɛ apolisifoɔ nso wɔn susu sɛ ɛyɛ acid Sɛ sɛn? ɛna Why wahwie agu why ɔbaa why no so. why Ɔno why? ɔbaa no Wohwɛ atena. sɛnea nipa akyiri Ɛɛ nam sɛ ɛ ahorow ɛ ayɛ ɛ kɔ. in I mean, fact some of sɛ these things you just you sɛ just wayɛ ne you know, dɛn? Kwatafa a ɛtɔ so you know. nwɔtwe. Wɔn atena koraa agyae yi o. Ɔmo agyae. Wɔn atena agyae. Na Ɛnyɛ afei sɛ wɔn da adɛn? so wɔ hɔ. Wɔn nso wɔse ex lover. Yeah. Wɔn atena agyae. Na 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 ɛyɛ awareɛ? dabi oh lover so anka sɛ ex wife. Awurade. Mprantwe kɛkɛ o. Prantwe afea sɛ anomaa num yi bi. Ɛna ababaawa yi kɔeɛ. Na bɛkɔɛ circuit court no akɔ asetena no aremande Kwabena Asante. Ah, ɛnyɛ ɔmanhene a? Mhm. Dabi. Ah, sɛ mede na ɔsɛ nka ɔmanhene tia mbɔ din a nka ne yam bɛhye no paa. Kwabena Asante. Na Kwabena Asante wɔ mfinhyia 37, 37 years. Ɛna ma mpanimfoɔ susu sɛ wɔhwie acid agu ɔbaa a na wɔne no teɛ so. Seesei koraa no, ɔne ɔbaa no agyae o, wahwie acid de agu saa ɔbaa yi so. Ɔbaa no din ne Lydia Osei. Na ɔyɛɛ saa nyambra nsɛm yi wie no ɔdwane kɔhyɛɛ Tarkwa akuraa bi ase wɔ Atɔeɛ mantam mu. Na wonim sɛ Ghana Police Service deɛ wode wɔn ano ade asɛm adwuma no wɔka sɛ wɔyɛ wɔn yɛ wɔn yam yɛ. Wɔatumi aduadua mu ara akɔkye Kwabena Asante de no abɛgyina mmara anim. Na sɛ wohwɛ mfimfini a center spread sɛdeɛ abaayewa Lydia yɛde bandage ɛfiri ne kɔn akyi bɛka ne serɛ ho. Ei, ɛna Ɔde yɛakyekyere ne acid saa no. ɛɛ firi ne kɔn akyi bɛka ne serɛ ho. Ei, Wadware ɛne ne wansusu baabiara. anhwie o. Wahwie acid no agu ne ho. Wadware Oh. ne baabi a firi ne kɔn akyi bɛka ne serɛ ho. Baabi a acid no bi anka no ɛyɛ firi ne kotodwe Sɛ bɔne bɛn a. ɛkɔka fam. Wɔne no agyae. Na ɔse barima no se mmerɛ bi a time a na wɔn teɛ no, Ɔdɔ asɛm. Ah. time a na wɔn teɛ no, Na osusu sɛ Lydia ne barima bi twe mpena ka ne ho. Time a na ɔne no teɛ Na no. ɔne no teɛ no, na Lydia kyiti. Wei deɛ Tie saa o. ntɔkwa no bia So na nti na ɔwɔ hɔ dating a cheating o. 5 years ago na ɔkae sɛ woyɛɛ me sei Ɛɛ, ɔha nti no ayɛ sɛ afei na ex, ɔbɛkɔ wotumi fa phone frɛ ex na wayeyɛ no, ɔse bro gye na de ma mfe na ahyɛ mi, wokyi sɛ konko, Ɔse sɛ woyɛ no wie a na wakata no. ɛsɛ me ankasa manya me kaa. Ɛhɛn, me ara manya me kaa nti wohu sɛ kaa bi ɛbɛ agyina yie na metumi de bɔ wo. Ɛhɛn, wohu mpratwe afia yi. Ɔsi na ɔmo twe na CJ mpratwe cheating wom. Oh. Like when you're dating somebody, I don't owe you any commitment. Yɛn fa nsɛ mene asɛmpa twe mpra. Esi a wɔn na ne ma ne gye ne ho a. Ɛtumi switch wɛ tumi kɔ factory reset anytime. Ne mpra twe nso deɛ ɛde yɛ cheating sɛm a. Ɛyɛ asɛm o. Ah, asɛm bɛbɔ asɛm bɛba. Mpra twe kɛkɛ amene wo twe na mentwa me ho mmra a wɔsi cheating. Na enti wobɛhwie acid agu me ho sɛ sɛ adɛn sɛ na asɛmpa wayɛ din. Dabi sɛ mmerɛ a ɔmo hyiaeɛ ne yɛnni hɔ bi nti yɛnim deɛ ɛkɔɔ so. Ah, ba pipa no deɛ pipa no aka ne yɛ. Aha, ɛnti na CJ ka sɛ ɔdɔ Dabi asɛm. ɛnwanwa mpratweɛ no yɛ a na cheating. I want, I want to know. Mpratwe a na cheating wom, like me ne wo te na mafa foforɔ aka ho a, ɛno ɛyɛ cheating? Ɔdɔ ne nea ne ho akɔdi mu. Sɛ yɛ mpratwe mpo na sɛ wodɔ akɔdi mu paa, I mean, you are tempted to do crazy stuff. You know. Okay. You Na are mo agya tempted to yɛ wie nyinaa do akyi. crazy, crazy. Sɛ Crazy ogyae things. Na wabɛhu sɛ na na biribi sei kɔ so nti no. Ah, okay. Na ɛno no ma ho kwan sɛ hwie acid gu me so? Dabi, ɛno deɛ ma wo ho kwan saa. Nansa Ɛno ya deɛ nansa ya mbɛka ya sɛ Karo ɔyɛ mmerɛ fie ha na sɛ wayɛ mmerɛ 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 na Ɔbɛhu. wahu Na na meka so ɛde ɔnim ade o. ade no. Ah, na yɛ breaking heart. Oh yeah. Okay, na mo so yɛ Nansa mo ya nyina o yɛ. Nansa ya yɛ ekurakura ne mu ahanom a na wotwa ahwɛ ne ayi ah. Ah. Nsɛm bebree, information wɔ wiase. Information wɔ kurom. Information wɔ wiase. Na ɛyi Kwadwo Ɔpɔn Nkroma so akasa, wɔse yɛn nsɛntwerɛfoɔ no, yɛwɔ asodie da yɛso, yɛwɔ adwuma yɛ ɛɛ sɛ the fourth arm of government. Yɛdeɛ ne sɛ wɔse ɔman no yɛkɔ crisis mu. In fact, still na ama ahodoɔ bi wɔ mu, aman akɛseɛ no bi koraa da so wɔ mu. Sɛdeɛ ɔman yi sɛ yɛpia firi mu a, yɛyɛ yɛn ntotoeɛ no, yɛn nsɛntwerɛfoɔ mfa ntoyɛ mmatiri so nneɛma hu dawuro mu a ɔmanfoɔ hu no sɛ ɔman no yɛkɔɔ baabi na ɛnɛ Nyame adom yɛyɛ ate asi kwan so na yɛnya saa sɛ negatives naa na de bia focus soɔ, positives ne nso yɛnka na ɔmanfoɔ bi ɛnte. Wei ɛyɛ information minister Kwadwo Ɔpɔn Nkroma nsɛm Adwa bi yɛmfa adi no ama no. ntwa toɔ nanteɛ no aba na mema kwan no afo soro hɔ sɛ nso wobɛfa akyirɛ hɔ akɔpɛ fufuo ne akokɔ akyiri bi. Ɛyɛ next.